Yamobi akwaba eba mensia efikese maha na krobia santi kotokoyira na si to bebi wetenase edi ensemu e wa santimamu di ye etuye ene eye juada openima bosumire toso dunum ene nso krobia santi kotokoyira na si to bebi webetenase sede na otwetwem na ye kiremu se ye wo Asanteman ene ye Kumase traditional council na oba Asanteman council man hina wa Asanteman nyina ene ne omu Asia na yetiefo no mo hwe ye nchiremu ma munhu ye ka man hina bia wo Asanteman mu man ni bi se dwabin kokofu insuta mampon bekwae tiobodom sampa omunyina ya man hina mo hye Asanteman council ase ne omuhia krobia asante kotokwan na hwensem a ewo Asanteman mu na wahwe ediye atuye nte na obepiem manhia fikesem a ensem ewo ho de dikan eye wo Dumase nkonyasem ebeto yewranim ma afamienu na we presa akonyan ne dia we so presa ne dia yewrade na botre hwehwe mu ama afana se bi ombekan no ene omudi dibim eba na yefriwa enyenim se bre tia bi mu na Bechem nkonyasem beto Asanteman krobia asante kotoko hene yewra hwehwe mu nyina ma na hema kwan so mfa mamre ne amane kwan so mpenipa na ombetre Bechem akonyaso ene na bibia mebomu a yebesire nsoaye ede ama Bechem manhina oba ofiri ho a Worawora enso ensem beto yewra enim ma Asanteman de na botre hwehwe mu ma ne asumdua ba ne so Worawora yeba besire nsoaye ede ama omunte ne nsem a yewra tenase a onana nanom Asanteman hwe na yi atoyi Awuah Dumase nkonyasem dibim eba afi Bechem ene Worawora enso bibia mebomu a yasire nsoaye ede ama mama ne omuso anya akonya no asibibi akire krobia asante kotoko hene Opemsuo TV Opemsuo radio ye wa ha de ebesi manhia fikesem bia de besom ye tiefo fremfredu agema dwuade afre no adoman kumasem obo Opemsuo radio afri juada ekosi fiada no pa no nso kosi anopa ndu ye de nyina ebesomo